Asante kotoko no. Soni ebedi akwa Mini amade mema. Etu ole to na sapra bo ankwa. Ya di etiri beto. Asabi no free. Mama nyina akwaba. Say wie. Maba. Abet kan ho ewo Asante de House of Chiefs ha. Enya muhu ene ba somfo a Otumfour ne santiment 2 years Otumfour mfie dirunum ho hyehyɛ no yenhwɛ yenye ma sebe enhwɛ dwumadie ni nyinaa nsa titu nsa mo ho dawuro na hyase mu na hyase mo boa yen pa se ne mo dawu ba mo boye a ekoyi a nka entimi nya dwumadie no nkoso se de entimi nya aye no ebi ho a nipa no ba ma eboro enti ase so ene mo hia ansa na ye be saate dwumadie no ewo osume February no that also nsia ekoye symposium tech first guarantee war no ene book launch bia na ewo madaroma mo boda roma nipa by papa ewie no edwa boye kuntukuni deba eye no on the 8th of February so eno so eye fesa na nya trapa kama no trasekom na bibia eye kama free hono ehome kakra akopem bonyachi osemiansa nda toso aduasa na ehyiaye ede esan eye asisi aja papra o kumase na santemem ha ba bia nso ebai dwumadi aye die no efa Otumfour dan osie hall osie de cha santeman efra ohema fo aduane omono aye ene hoho a wo krom ha nyina dwaba eboma won akude no mbedi ye ene post office for stamp wa munde be che Otumfour ene nano Otumfour sabe da so April 26 no da na de pepe didn't see that akonya so eno so mo boa ma asoro no di esem kra mba bye ma ebo npa ba ebura na ebo ba mpim du kra eno ansi hwa na no dwade kwa asore efa Otumfour awda awdi mfedo so na no so mba ba sa ina se de mdika kan no aseda na de damo se ma mo dawura nka bi enti ne ma sa so na nananum so a mo hwen afidi kasafidi so mo so mo beboa ya nyina no e be fa sa kasafidi so adabase se de mo ye aboa adi ababa bedru sabre na je say adro no do ne ba so kase pa kase da ebe kase de Otumfour da se da sabre no na the 25 years na nfie dunum and awoda no ne kase pa nti ebodwa kase gaga o manhia ha ama sa adwabo no ho nsem na say mahia kase titiu me de today na munya ma hu se de abesi akọ na ansa na dwabo no beba no sabe ebe prepare ho adie ho ni bio nti memenda ayabai eye da pa no ehunsesie na prapra ye kumase bonten so ana mfikyire na ye nyina ba bia be bi se de nan se memenda eye bae no Otumfour no ebo anan ehye trosa ekoboa mo ba bia na mo ye dwumande bia no ama bibia so ekoso fefefe sana ede we esisie we kwa de se ekese fi se ahoho efri achichiri benche ebe wen ahoho free Trinidad eba ebi free Morocco eba be free Ivory Coast eba be pi eba nti eba na efie ayefa efata se eba sa nti kwasiada memenda asiesie no ye bi wo kumase na asat member bia nso ama hin bia be bi krom
he be as baby or baby and a petaso. Now, Cosiada is the city near. Per se, none ma. Mother had in an Kamo and a pot tobacco. None come about when she had not a baby. I know about more tobacco. Now, and Chebia, if you do about Coba do about Conefano. Otumfour'S, or the Nahundian Baba. A free a saying, a quack come preacher, man, or say, Memma Consa, or more, a two, a manano, Omina Baba. Until Otumfour'S, Santiam Batunquano, or here, a best free by Shia, a cock bears airport. If I say about Marobia, whom beside it, Sante Abania City, when the ABBID. Ama esikadwa kofi kra so sebe ebeyi na di anya da bia no mu hu se esikadwa ye na di nti oba na hu se sebe na mobile phone amba ide mbeti ya twa photo kra utwa na se mobile phone no unya ba bi kama dia na uti na yi enso nse di fa be pi se betwa nti ebe ba so kwasi ada no ebe kan Otumfour'S ahode a ode ba ne Japade a odi ekre na ho sese de nyama pia waye a ono a odi ekre santeman fasa gudie a begu nsaso ni na botre ni ayi de ni na no sonko ni pasa be mo ni na mo behwa ade ni se mintimi nka na pii na pasa obi a baba bia ahwe ababoa yen ama edize adwuma no nanan mo ndama ahoho ehwe de ye na mansan pii so nkuro makoma ma se wo ha anye aduonu manya akire a ye nyina no na etwa na kasafoni ekọ baabi pii nti se bibi kọ na se tichima eka ha nyina ti mandaroma aba na se wonza ahoho bi nya baabi ntana ya na se wo ya mani a na ja apaja ho na o kire no de wa mana ni die kakra ahoho a eba a yace aka se beba ebi ne Prime Minister of Trinidad and Tobago of West Indies no ha na eba Foreign Minister of Morocco oba bejira ha ma Hene ne Prime Minister no afi Ivory Coast President nso atu obi se amra nanan ma mbaba no pi eguso ede nkata eba kire se omeba abeboa ebi anu kwa Kostiada no abinum ejan bi asa aka ho bio na Ghana ha de the president Nana Addo Akufo-Addo one ne vice ne oyenom no hankafo nya ebeba chief justice beba speaker otukwa so ma nanam senior council of state for ebeba chief of staff na atitu a mo nkran ne kwase pi so eba sa adwumadie no madama obu sa se afade ben na no ekutukun de ba ne na se obi amra kutunkun ene de ye traditional just utumi fra ntoma bi ane efe kente ahwepan bibi anye kuntunkun anya aye ntoma na jam ranche nso amaba no mo hye mo kaftan na se mo smart casual nso eye so bidum ni ntoma fra oya na pepa efa no nti ebe how dia na smart casual na fugu bia enya nso eboa se ga na nyanya de bia frantuma na ho ba ye unse bi frantuma bi fra ade chenchen bi fra bi cheche ene ne keka ho nti bibia efe ma ni gieba wo de ni gie biabo ne ebebo no nti bibia be ohwe se ebe ma wo de agi ye aye no so wo pese obeboa na fe de kra ebe ye no ebe koyie na amayen de ondama momfa dom ebodom na bibia enkoso emayen ande ba ko a sebe na no menum share mesaka asaka bio ne se ye chase de ka chemu se dwumadi aye die no ye mpese ebe ye amanyosem osante he oje ho bia party beto no bia party beko no so osai ewo ho nti anya amanyosem obi ankasa o de party color eba o president ba o party leader ba o nya ho na ba ye amanyosem na sebara nkai na enkomutimi ye
Afei de to so bio yɛn pɛ sɛ atututuo biara ba hɔ koraa sɛ wode ayikama na ahyɛ mu wode tuba na ahyɛ mu na no baayɛ no enya atorenkyɛm kakra yɛn pɛ sɛ bɛsa aba bio nti wo biara nyɛ sɛ teetee ɔtutuo koraa afei de sɛ ka ho bio no sɛ kwasiada no dama afiri Ghana hankwan aba no ɛboro so nti deɛ bɛka no ɛbɛba no sɛ baabi a akwan a ɛfɛɛfa ɛmfa nsa ofiri bɛɛ sɛ akwatia line ofiri alaba ɛbɛfa manhyia ha deɛ ofiri de kyɛmfo akyire hɔ ɛba ɛkwan no pii hɔ a ɛbɛtum wo a woma dwabɔ no bie no ɔdaroma na apɛ baabi foforɔ de afa ɛbɛtu kwa no pii mu sɛdeɛ nanom a ɔmbɔ dwabɔ ɛne ahɔhɔ a ɛba ne motor car ɔmba nwa no ebenya kwan ama anya ba dwabɔ no ase a ɔmo nya bintidua biara nti ɛbɛtu kwa no pii mu apolisifoɔ no ba na madaroma ɔmo ɛkyerɛ mu kwan sɛ momfa ha na mahu sɛ sɛbe ɛkwan no dwumadi a yɛdie nti na yɛato ɛkwan no mu a yɛntimi mpɛ sɛ obiara ɛfa hɔ ɛna afei deɛ ka ho bio nso ne sɛ yɛbɛ ne yɛnuanom a ɔmka pradea ne abɔbɔ yɛ no ɛkasa sɛ madaroma saa kwasiada no deɛ abɔbɔ yɛ ne pradea ne ayɛ ne deɛ munyi mfiri ha koraa kɛmɛ ha no munyi abɔbɔ yɛ no ma obiara mpake no nhome na wo ma bie no ukɔ ɛbɛyi adeɛ no live TV so nti wo gyina fie na wo hwɛ a wotumi ahu ne nyinaa nti ɛno ne adeɛ a madaroma ɛbɛsrɛ mo fi sɛ ebi ana sɛde gwanwa bi ɛba na bobo kwahye bi akɔba kwan mu yɛmpɛ ne saa sɛde eyi santoma musuo yɛmfa enyi musuo so ɛmfa musuo nti yɛsrɛ mo ara bobo yɛafoɔ ne pradeafoɔ no deɛ da no kwaa deɛ mo home ma yɛn mo nkɔ ha mo ntoma no so mɛhwɛ dwumadie no bi na yɛne mo bɛsae yɛkan yɛsɛ sisu bi abio sɛ kwasiada no obiara mfa na bobo ya ne na pradea no mfiri yɛmpɔtɛ mu ha afei ɛtɔ so bio ma car stickers a yɛde biribi ɛbɔ car n'anim sɛ car no ɛni sticker na aba manhyia ha deɛ a yɛma kwan na ɔnwura baabi a ɛbɛbɔ adwabɔ no fi sɛ nananom ɛba pii nananom firi eastern region efiri volta waworafo ɛba efiri dikoman eastern region new Juaben ɛba de ebi firi western region ya nanom ɔmo nyinaa ɛba nipa ɛba no dɔɔso nti na yɛpɛ sɛ yɛbɛblɔko kwan no sɛdeɛ obiara anya kwan a nipa no bɛtumi nso anya kwan ayɛ adeɛ nyamboa na sɛ bɔne bi ankan a ɛmɔ bɛyɛ no mmiɛnsa kɔbɔ no nan deɛ ne bi a yɛwie adwuma deɛ nyinaa na yɛtumi de awie ɛsom no wei ne da de yɛtwa toɔ koraa ɛwɔ saa 25 years anaa mfe aduonum hyehyɛeɛ no nti mɔma yɛnyɛ yie na mɔdawama mɔmɔ ho dawuro nso ɛma yɛn na nananom a mɔbɛba no menim sɛ sɛdeɛ mo a mɔhwɛ afidie so deɛ mɔba aboa yɛn ɛfiri deɛ ne February aba pempem so abɛduru ne no mɔbɛma ɔdɔ sɛbesɛbe akɔsi ne nkran na ayɛ biribi a ɛbɛyɛ nkaedum ato ha bayɛ sɛ Otumfour'S ɔsante hɛn ɔsɛ etu ɔtɔ so mmienu odi ne mfe aduonum no nso na mo hɔ bi na mehwɛ adwumadeɛ no nyinaa bi titiriw na kɔsi da odi ya ɛni bio no ti yɛ dɛm ase pii sɛ mo aba sɛ sɛbesɛbe mɔbɛbɔ saa adwuma wɔ yɛ de ato mɔbɔ ho dawuro ama yɛn na duro ɛbrɛ nso duro hɔ a momfa momfidie nyinaa mmra na agya obi a wontumi biara no ɔno ba biara ɔwɔ hɔ biara no a na otumi hwɛ deɛ ɛkɔ so ti ɛdɛm ase ewi a bɛsa de mo ahyia bio ade kyɛ ɛdɛm ase